Free and ecosi na otwa ebesimi ewie no enya asanketwa kra ewa Asanteman adagye ni poso ni nyina ne se krobe asante Asantehemaa nana kunadu ya domato so miensa okọ ne krachi no nananom etra se no kotoko hene tra se no na mbubu na no afei ene bredu se oye ne Dɔte Yie inti firi ochina kosiada ekosi ne ya wada so no de ade enya asanketwa kra ba ne se ya edom eba krom aho eba krom enonti ehun se Asanteman ikwa hodo aba Manhyia himfi ha wonum ebe nsisi adwumadi na emu bakon ebe twetwen komoni ahwe senti a enne yehu omo e Manhyia himfi ha yi na omo ni swade hunu ene ifri na ekodi ehwe ede afri omo ho Asanteman Pepeepeye Amanone ena yene omo ebo mpunimpu ewo Opemsuo 104.7 ene Opemsuo radio Opemsuo TV ewo Manhyia ahimfi ha yene omo betwetwen komo na omo adamo ni swade hunu edi akyere Pacho ya frame nana kusia edi amwa na wadaro ma moye ko ben na ene denti na yehu ha adobe yekuyo no ya frame Asanteman Pepeepeye Amanone Ghana Foundation. okay Na denti a mohu ya hai eye yenya ya Asantehemaa otwa nani ahwedan ese na ye ba na ye besiesie ha Opemsuo ese ye ba na Opemsuo hu se ni kuo kase na wo Asanteman ha no ye ba ni ye ba besom ese ye be prapra ha ema ha ye neat efise kina ade a kina na de tie no ade ni padom ebeba ha enti se ye de ato ye ho so eye Asanteman Pepeepeye de ese ye na bibia ya pepeepe mo ba yi so no ehun se mo gu so ye adwuma edin na mo ye mo abe na mo de bua na ewo Dɔte Yie se ye de bua ne se ye be prapra ha ye siesie ha sei ama ha ate na ye wo mo bebre ya ye besa efri duada ekono ye beba aba be bua na wo ne Dɔte Yie a oye ye Asantehemaa won sembe na okay chat watch ku manu nana no madam asipi de meka kire ekuo mani nyina ne se ye nyina yankamom na yanfa odo enye adwuma moa Asanteman yama yakasa ho nte yanka kasa efi ne ho obi hu se yakasa obi hu se Asanteman nie otumfo o se tutu nana yakasa ne yabo yemu ase ne nana num nie omo na yakase kasa ehote na ese ekuo manyina ba bia obi agina bia onka kasa ehote ne yemfa nsom Opemsuo bacha me de nana ma frimpoma nana ma o ekuo ba o ye den ekuo bacha me ne ekuo no ja Asantehemaa okay tani depending ye humo ha no pese mugu so prapra mun kran hye no bi ne sen enti aye wa ha no pe ya mu hu ye no eye nana ko adu yi adom Asantehemaa wanya ne ba bi ko efi kire ko ne starting ne Dɔte Yie no enti e wo se ye nso ye ba se Asanteman Pepeepeye a ye sum ye wura Opemsuo ote kare ne bra nguma so na se tutu nyam kase so wo ye ne maami ana ne nua ba yi edi a
Essence ya ba na de ahoɔden ɛne enum de ɛbɛtaa n'akyi ne ɛbɛsiesie manhyia ahemfie na hate ɛno nti na mo ho yɛ wɔ ha sɛ Asantehemaa nti we no echi no ɛdeɛn ne yɛhwɛ free kui ɛhɔ me ba ochɛw ɛna mo ho yɛ ha ɛna nyɛ da a edi kai ɛne da a etwa toɔ yɛba ne ɛbɛtoa so a da ne da nyinaa no yɛde ho asi wɔ sɛ yɛsum yɛwura ti da ne da ho bɛhu yɛ wɔ ha sɛ ti ɛna nyɛ da a edi kai ne deɛ etwa toɔ na bɛyɛ papa yɛ founder na nansa sesreku apɛnkwa asene ni kodi adɔnten na bɛyɛ ne fɛ sɛ yɛn nso yaba na ne ma yɛba sɛ yɛba bɛsom yɛwura ne abɛsiesie ɛna nyɛ da a ebetwa toɔ bra no mbehu yɛ wɔ ha sɛ Frame crop asante kotoko. Me ya Asanteman Pepeepeye Amanone Ghana Foundation. Panyi di panyi ti dom hema ne me. Okay. Yo, mami, eme hu se mo be ye adwuma wa ha mo sisi ha. Mo boama aha huni di Asanteman ba efra. De ye hunu yi. We ni de bi twato ana mo ibeta hunu mo ewo ahimfi ha ni kumase nsisi no. Me pa cho nye we ne betwato ene nye we si ne dinkai ebra no eda no da nyina ye behwe se ye beba be siesie ahimfi ha ye kama na obi fra chichi ne benche ye pie ha wo hu say yes wa ba Asanteman enti me pa cho nye da etwato ni ene nye da so edinkai ni te se de me di ka ye no bra no ne da nyina ye behwe se ahosiesie papa ene bambo papa ebekoso wa ahimfi ha enti na Asanteman Pepeepeye Amanone Ghana Foundation ya na nansa sesreku apɛnkwa oda ya no ya wa abroach mem wodi kuro ni fra abroach wodi ba Asanteman mu ha ye kuro na tere adu ba bia ekuro no branches dɔɔso enti se ne ade ato ye na osetutu Opemsuo ani a na Asanteman Pepeepeye ye be ye na hema yie esese ye ba no ye besiesie ha ma wo ma mu fra chichi ne benche ye beba no abai edom free me ye beba ye behwe se bambo ne bibia hunidie be ye kama enti na anɔpai Asanteman Pepeepeye Amanone Ghana Foundation ye dri ha se ye ba besiesie ha ma ha ye fe me did the Reverend Poya Adumako, the Busia Penny, Asanteman Pepeepeye Amanone, and I'm here to Penny. And then the entire Yawahane say, Yenina Asanteman Mame, Utum for ne Mame. Where you 2 for Mammy, the Nayan, ye Mame, no. Yewra, Opemsuo, Ninia Ba. Ayene Mame, on the da Asanteman Ano. Or no call the cra echi. Titano no bekan call gra. And then I died this year, Hangina, na watchina. Na kwan koja Dr. Yie no asha ase ochina. Enti ye wa ha se ye ba be siesie hanyina siesie Asanteman kro e wo Asanteman nyina emu. E free akopen rawra. Akopen brekum. Asanteman kro nyina ye wura de ato ye nem se ye siesie kro nyina eso. Enti botae nyina ne se ye siesie kro nyina so de ana Manhyia babi a Opemsuo tie de na ese Asanteman Pepeepeye Amanone yen na ye be prepra ha na fe edomo aka no so nyina ehwe prepra nkura aka no so edi se na muhu yen se ye wo ha ye besiesie eye Manhyia ahemfie enunti na ene ya boade mu a ye pie ha enti ye besiesie ye wura na tena ye ene waye busafanyi de ubegina kunu nyina na mo na wasi bibi ache yura na bikese ata Asanteman ene okonsia ifro china ko ye believe yo medase no kwase mo ne nano be num na ye be wura afia ha ma wura afia ha bebre bai menya kwan wura ba bia sei na be num ne ye be wura ha no de meka o memu ni se enokwase mu ni Asante akonkoden o ma ye ko hwe museum ehu niema Asante aye na ema me hu se ye wura wabɔ no mmode papa o mo adi adwuma kese
enti enne yegyina ha na yesre ama otumfo nyankopon a enkwan ho de nyina wone nsem no ebra yeja ye maame ye Dɔte Yie yeja no kwan yi yesese onyankopon fa nkwan ahoɔden ewom because o nkwan na ahoɔden ni wa no kwasem ni se ontimi nya de ese oyɛ ti yesre nkwan ahoɔden ewom de ama yewura na yansa ama no yakɔ ɛne Asanteman nyina yakɔ sɛ ɛnɛ de yenya akwanya ti se ɔmo ayɛ adwuma na mani agye na mesrɛ nkwan ahoɔden de ma na boafo ne na pamfo a eta na chie nyina na masra Asanteman sɛ mumma yenya bibia mo yewura so sɛ yɛbɛka yɛ ho abom na yɛde wɔdɔ atena Ghana na Ghana afa ne ntoma pa efra ɛda obia